Sɛ bi a biribi na asi saa wɔn kɔhwɛɛ m sɛ Real Madrid bɔɔl. Eti sɛ John yɛn mu bi no ɔn ɛno na motivate yɛ sɛ yɛba radio so yɛnya akonnwa no a, na sɛ ebi a yɛde politics no to nkyɛn na sɛ yɛyɛ sports kakra a, yɛnyɛ yɛ clubs no ho dede. Oh yeah, masa mesi Eti sɛ saa wohu time sɛ ana me Kwaku Adu sɛ ka no mu ne ɛyi Ali Maradona mo. Eti sɛ wohu sɛ me Hey. me wɔ radio so na meka Hearts asɛm a, ɛnyɛ biribiara o. Mepɛ sɛ ɛ ɛ drive that ɛ ɛ ɛ zeal no, vibe no. So wahu? Na ɛmanfoɔ ani gye. Eti meka Hearts asɛm yi, kotokoni bi wɔ hɔ a na ɔno nso so agyingya no, na ɔno nso reyɛ ne kɔtɔkɔdeɛ. Na nsuakyerɛman bi wɔ hɔ a ɔno nso reyɛ, ɛyɛ for the love of the game. Na ama ɛ ɛ yɛn ani agye. Saa na football no teɛ. Sɛ John, ɛyɛ so unfortunate sɛ ebinom de emotions awura football mu ara de football ne kɔ level bi a sɛ John local league no ehu nti ama no ayɛ unattractive. Hwɛ nneɛma a ɛcontribute ma yɛ football no manfoɔ elose interest wɔ mu no, sɛbio ɛnyɛ sɛ ebi a yɛbɛbie radio station na ebi a sports program bi na wɔka foreign nko ɛne ebi a GFA nsɛnsɛm, ɛnyɛ no nko ara o. Sir John, wonim sɛ ɛnɛ boy a yɛbɔ yi, local league a yɛbɔ yi, ebi in politics. Ɛnɛ yi wowɔ Hearts a, ebi mu hunu sɛ woyɛ NDC ni, woyɛ kɔtɔkɔdeɛ a, woyɛ NPP. Oh, ɛno deɛ sɛ nkeka nkeka. And oh no, nyɛ nkeka nkeka, Sir John, ɛnyɛ nkeka nkeka. Me se yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a ɔmo you expect sɛ they should know better n sɛ wokɔ nkuro bi so a, anaa community bi mu a, anaa society bi mu a, yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a asɛm a ɔbɛka no ɛyɛ fine ama wɔn, ɛyɛ fine ama nipa ɛwɔ hɔ. Eti saa nipa saa no, sɛ ɛkɔba sɛ ɔno no ɛka saa group of people a wɔde politics awura football mu a, wei wɔyɛ Hearts ni deɛ, ɔyɛ NDC ni, ebi a hɔ yɛ NPP dominated area nti ɔyɛ enemy. Wɔyɛ kɔtɔkɔdeɛ a, wɔyɛ NPP ni, ebi a hɔ yɛ NDC dominated area nti ɔyɛ enemy. Ɛhyehyɛ nkurɔfoɔ team saa na afei na ɛdrive kɔ. This is when Ɛno yɛ one na aspect. Ɔmo de ne body no ba. Ɛno yɛ one aspect. Me ah, Sir John, there was a time bi ɛno si yɛka ne saa no, mɛ mɛba mɛba deɛ deɛ mɛba deɛ mɛbɛka ne so. Safo Duku wɔnyɛ kɔtɔkɔni. Lawyer Safo Duku. Lawyer Safo Duku wɔnyɛ kɔtɔkɔni, wɔn kɔ sɛ ɔka kɔtɔkɔ lawyers no. Wɔnyɛ sɛ kura deɛ, ɔno nso ɔmo sɛ ɔno nso afa communication no paa in the last bɛɛ 2-3 weeks. Wɔnyɛ NDC ni. Ɔyɛ NDC ni. Good. Kinzuba wɔnyɛ kɔtɔkɔ, wɔnyɛ yɛ fɛn sɛ NDC ni, wɔnyɛ kɔtɔkɔni edi ebio. Baali mi nyɛ sure sɛ wei. No, ha ha, me ka asɛm kɛkɛ nna bi da, me ka asɛm kɛkɛ so sɛ asɛm no, asɛm bi bie, asɛm bi pono sɛ yɛnam yɛte bi. Eti yɛnyi saa deɛ ne nfiri yɛ adwem ɛka ho bi ɛna ama amanfoɔ bebree lose interest wɔ local league. Then this will continue to dent. Sɛ paa sɛ mekɔ mɛkɔ stadium mekɔhwɛ ball, ball na mekɔhwɛ o. Ball na mekɔhwɛ. Na ɛnyɛ anything na bi a disaster bi na asi wɔ stadium hɔ ɛna ama obi ahwere ne nkwa na wokɔ aba na obi atetɛw na wokɔhwɛ ball koraa nso ade sekan hyɛ wo ho akɔ. Sɛ Jordan, meba maame make me point ni yie sɛnea ɛbɛyɛ nkurɔfoɔ bɛte ma se yie. You see, ɛno yɛ one thing. Mesi sɛ John, there was a time bi metwerɛ biribi kakra, mehuro yaa ɛna metwerɛ biribi wɔ Facebook. Yɛsi aberanteɛ bi wɔ KU, KNUST. That was the first time me block obiara. Meyɛ very tolerant, me block obiara. Na sɛnea aberanteɛ no ebedi matam incite nkurɔfoɔ no, ɛhɔ na me block no. Eti ma kɔtɔkɔ fans na wɔn nso wɔ Facebook no koraa came after him. Ebi mu adwene mu ɔha, ebi mu nim sɛ football no ɛyɛ game. Eti na last time na meka no sɛ yɛhwɛ na yɛ mmoa yɛn a, sɛ John, yɛn nyini no, adeɛ ehu yɛ chaskele, yɛn kɔfɛ yɛ chaskele na yɛnyae football no. Amanfo deɛ. Ɛdeɛ paa na ɛbɛba? Ɛde football paa develop ɔmo paa na ɔmo country economy a aho ɛdeɛ yɛtete ha ne yɛde ball no. Sɛ John, ɛdeɛ paa na ɛbɛba sɛ wokɔhwɛ football gyegye w'ani kɛkɛ, agyegye w'ani o, after days of stress from Monday to Saturday, wa stress ya nti wokɔhwɛ football de agyegye w'ani kɛkɛ na wode bɛhyɛ w'adwene mu sɛ wodeɛ bɔɔl no a wokɔhwɛ no wokɔdi awu? Obi kunu waku no. Obi papa wayi no afiri wiase. Ɔwaree m sɛ Because 24th yes. 24th August 2024 Yes. 2024 Last just year. about 5 months. Yes. Waku no, wayi no afiri wiase. He's gone. Wayi no afiri wiase. Wayi no afiri wiase. Football kɛkɛ. Players yi koraa, sɛ bi wɔn gyina park, sometimes bi wɔ hɔ a mente me ho ase timi si wɔn ara yɛ a na wɔn asa akyeakyea wɔn ho no a wɔn atoa so. O na edi sɛ wɔn wohwɛ agorɔ. Video yi a, time a pitch no so wɔn a players yi ebutubutu wɔn ho ne ade, wɔn wie wɔn saa bɔ bɔɔl no wie. Yes, na watumi de adwenbɔne ahyɛ otiri mu a wo nua twɔ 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 waku no. You see, ɛmi sɛ first sanction aba ɔho na me deɛ ɛka me nko sɛ a ɛyɛ GFA aban na yes, wɔn sɛ ɛka me nko a, it should be in perpetuity. Wɔn home It grounds should be no. in perpetuity. Sir John, you see, sometimes wo kan ahwɛ a na wo obi nte wase yie, eti nipa no bɛfa no sɛ bia wo incite. Mmeranteɛ no mu bi wɔ saa mpɔtam hɔ a wɔn yɛ atitirafoɔ paa. Oh, na sɛ me ama experience bi da, ma experience bi politically. Politically, na nyɛ football no, politically wɔn yɛ atitirafoɔ paa so ɛho. Na sɛ mmeranteɛ no yɛ nneɛma bi na sɛ mpanyinfoɔ wɔ hɔ na mo anka a, deɛ kɔ wie no, me deɛ meɛ ka me nko anka Nsoatre no, Nsoatreman no, yɛn ban ne wɔn forever from that ɛhɔ no. Kotoko ne Hearts, ɛdeɛ rivalry ɛni wɔn ntɛm, but mente sɛ ebi a obi bɛtumi acorrect me deɛ, mente sɛ yɛsɛ Kotoko ne Hearts na sɛ no koraa na nyɛ clash May 9 deɛ, na nyɛ Kotoko ne Hearts na na ɛko. Ɛyɛ security no na anyɛ ɔmo nneɛma yie a ɔmo toto tear gas a nnipa wuyɛ. Ɛnyɛ sɛ bi a Kotoko ne Hearts ɛɛko. Ɛna ebi de wɔn de esi. Mehu bi da, nanso yɛba no support paa na supporters a ɔmo paa na ɔmo deɛ dɔɔso. Ɛnso Kɔtɔkɔ ne Hearts ho nte sɛ yɛsɛ Hearts anaa Kɔtɔkɔni bi atwe sika deɛ, ɔwɔ Hearts ni bi anaa Hearts ni bi atwe sika wɔ Kɔtɔkɔni bi. Ɛnso yɛn supporters dɔɔso. Yes, for years, for decades, yɛ Hearts ne Kɔtɔkɔ abɔ bɔɔl aa, yɛ deɛ ane huro ɛni ebɛhuru yɛ ho aa ne yɛ kɔ yɛ baabi. Ɛna Hearts fɔ nso de yano ɔden. Yano ɔden paa sɛ ɛdɔn sɛ ɔbɛ fie ha. Ɛbɛ sɛ yɛ bɛ huru ɛni ɛni so ɛni ɛni yɛ santa yɛ huru aso nɔma nɔma hyɛ yɛ bɛ huru ɛno Kɔtɔkɔ nso nɔma hyɛ hyɛ nso a, adeɛ kyen nim deɛ bɛka. Ayɛ nim deɛ bɛka. Ɛno na ɛma agorɔ no yɛ dɛ. Football, ah yes. Na Nsoatreman ketewa wei sɛbi so ɔho na me adeɛ baako ehu ne sɛ wotie Kɔtɔkɔ support sɛ wɔn ani abere no a, so sɛdeɛ boys n'ani abere paa no a so ɔho, and that is why a me deɛ I believe sɛ Nsoatreman no, ɛwɔ sɛ wɔn ba ne wɔn forever na da biara no wɔn bɛbɔ wɔn bɔɔl Cape Coast. You see, change of na venue even no hɔ koraa no, no. I am telling you that, Evans, even ɛhɔ Cape Coast no, yɛwɔ die hard Kɔtɔkɔ fans wɔ Oh, hɔ. dabi. Ɛnyɛ ha nko na ɔba asɛm wɔ hɔ sɛ o. woba wo ne supporters mma, ɛno deɛ well, ɛno deɛ sɛ you see oh, menim sɛ Kotoko supporters no, ɔmo no, they are very matured, so ɔmo nim sɛ ɛnyɛ players na ɔmo ne ɔmo anya, ɛyɛ supporters ni bi na ɛkɔdii saa nsɛmɔne no. Sɛneɛ Kɔtɔkɔ akɔ venues bi a ɔmo abo ɔmo supporters na a team ne ba no, they didn't attack any player. They will not do that. I know Kɔtɔkɔ supporters, they are very mature, they will not do that. So ɔho, but you see, deɛ bɛma ɔmo so akoma atɔ ɔmo yɛm paa, Kɔtɔkɔ supporters na akoma atɔ ɔmo yɛm paa ne sɛ pɛpɛpɛ yɛ ɛbɛyɛ adwuma. Aberanteɛ no, ɔsɛ anim anim yɛ ɔmo kye no. Evans, ɔmo kye ne so a, ɛnyɛ enough. Me wei ɛnyɛ me afei say na per the panyin account bi bɛwurawura mu per ɛna account no investigation na wei. Saa MP former MP no kura ɔsɛ ɔmo kye no. Ɔsɛ ɔmo kye no. Baa na ɔsɛ nkɔmɔ kye no. No. Ɔsɛ ɔmo kye no, ɔsɛ ɔmo kye no because Sir John, you see, sɛbi, you see, Sir John, yɛ radio foɔ so ɛho, yɛ journalist, eti sometimes bi a wontumi base on deɛ obi aka na wonfa mua, but wohwɛ account a Pepe de ma yɛn sɛ saa na ɛteɛ sɛ ɔka kyerɛ ne macho guys ne sɛ ɔmo ne akwa ne nkɔdidi a, woyɛ lawmaker, I mean, you were former lawmaker, wonim sɛ obi yɛ bɔne tia wa, nyɛ matwofoɔ nea yɛka sɛ yɛsoma wɔn sɛ ɔmo ne nipa ne nkɔdi, ɛyɛ apolisifoɔ so ɔte aseɛ. Eti sɛ saa na ɛkɔsii paa deɛ a, ɛnna ɛwɔ sɛ Ignatius Baffoe wɔn kyɛ no. Ɛwɔ sɛ saa mmerɛ wɔn kyɛ no, ɛwɔ sɛ wɔn kyɛ no saa mmerɛ, ɛwɔ sɛ wɔn kyɛ no. Because if there were even to the extent sɛ Pole ɛbɛbu nkotodwe paakyɛw ɛdi ebiew, why? Aberanteɛ no bɔne a wayɛ ara ne sɛ ne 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 club ɛbɛbɔ bɔɔl na ɔ ɔ ɔ ɔ ɔ ɔ yɛ sɛ wɔ try to ginger fans na ma na support ne club. Ei, na Poland yɛ ni sɛ ne yɛ deɛ yɛ yɛ ano de ni ni already so yɛ ɔmo nya idea ɛ ɔmo nfa nkyɛn koraa o. Why? We've gone beyond some Why? of these things as a country, because sɛ yɛsɛ yɛde football ɔdɔ na ɛwɔ football no mu ba a, woyɛ club owner, nneɛma bi wɔ hɔ no si a, Why? quickly you intervene. Ɛwɔ mu sɛ wo club no wɔ hɔ deɛ, but woyɛ saa na akɔdi wo club akyi na sɛ ɛyi maame kɔ yi hɔ. Maame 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 nfa nsi. Fɛsi maame. Hwan ni di n'atɛm? Ɔsɛ Hwan ni di n'atɛm wɔ kurom ha? Oh, na deɛ woyɛ Nyankopɔn kora wɔ bɔɔ yɛn bɔɔ asase, woyɛ- ɔno ɔde n'asase kora no, obi tumi kasa tia no. Woyɛ Na woyɛ panyin na sɛ woyɛ- ɛna na ayɛ dɛn? Obi kasa tia wa na ayɛ dɛn? Ɔkasa tia wo nti a na ayɛ dɛn? Nyankopɔn no a ɔno ɔma nkwa koraa no, obi tumi kasa tia Nyankopɔn, na wo a wo nipa da sɛ deɛ kasa tia wa na ayɛ dɛn? Meda ase. Maame nkɔ Sir maame John, nkɔ maame nkɔ Ibrahim hɔ na mpatwɔ.